condition omode maaye ene say boso me yensa bia e beto light bill no meeting say na MPP ni bi e kasa say oh January ye beto light bill na ye John but me refi say $3 billion per ana omo hwehwe say omode be support economy no amoko IMF ekoji ye no e ho condition ene omode maaye say boso me yensa bia no quarterly into light bill and water bill awo Ghana enti say January ye tun suom ye tun kania mu a enye NDC abai ena ayo na mbom na enam say na previous government omo per $3 billion e de be wura economy no mu no ena omo kwaje saa hihye e de tumu enti saa $10 billion we da enam ye nua lawyer Samija Mfiso ama yensa kan e wo Ghana ha no asese aboa ama ye economy no stabilize nua say ye ka gold board so fa so a abama o my Ghana na e boss papa na orayi se mu adam so ma wasan de tudwa kire bu se ene wo hwe gold board wo ba ye adwumaso ne anamonto ya wo mu atuo no aboa ye papa pa na emwa ya aboa ebi ene se ye kase no wo hwe akwantempon awodo ya omampani John Dramani mama JDM wo ba ye se omampani anamonto awodo ya wo tuo se adehye benya akwan papa na ya fa so na yetimi akọ atimi aba no ade say ehia yie papa pa na no so no God board no aboa de sika ahyemu yie papa pa ye kese yo man no ye nya akwan wodo ebetimi aboa magetimi akọ animu ye tie owra yi ene dey wura BECHEM na no wotie eye road minister o say so far ya pump over 5 billion Ghana cedis e dey wura eye ya road funds no na sa sika no se bio yankobobusia ye nya free gold board funds mu ene dey support ye projects a ekoso enti mfaso die ba ko a ye benya ene say is going to reduce borrowing say bosia na ye bo MPP time be ye bosumi bia na mo kwaje bosia bosumi bia na mo kwaje bosia e ma eka ebe mene o man Ghana eye public desktop masa e peja ye kodu over 700 million Ghana cedis. Mania, and never can I for the past by 1 year. John Dramani Mahama yenti da say on them amanone e bobusia. E ye gold board no one for swore and said ye be yapine and the big push. As I say, ye started say ye apine or Ghana has so. Mania edi human and eba because omo ye a construction works in Abenya Juma eden. And we are coming to open up the economy. We got a gold board in the and look to the MPP for who are there now. Omone IMF for account to Mabo near or more ye de omo my Ghana say gold board aboka na gold board I say over $240 million aira abrasa ansemi bia enye nokore ani ayopeni ye friend say adongo eri di sichire bata amanyokuo ana wodi mu ntinti maye papa ya wakasa achensem echemse de gold board no de omo ba ye so obi ka say gold board no omo homodin a ne lalai eye ntropa na adehye no edinti obesere say ye nyina ye nkoso a emfa chitapa enta ene disi chine batan amanyokuo no echise ne beya wo mu betumi akwa animu na mpuntu ahodo no so no yensa atumi aka se oman Ghana de se ma yento aka se ebo no so na yenkogina mu ewo ensem foforo mu na ensem foforo ya ye kɔ ne yakwa kogina ye gina mu ewo sahwioso emansini yemu na wo sahwioso mansini ya yewo mu yi aban anamsini ya owo sahwioso mansini mu ayewro mu nyamfo Dominic Jesse adwumawura yewra yi akasa de nsama tudwa na nyina ne se ne okona odwani ko kirem ewo adehye ya wono mo nyame be kire ene pena kuromu a atagifo a wono mate denne ye kase school adan kram yensan ya offices eka ho ana empanifo abomboden asi ade aba adehye se de be ya wo masetene mu ene ngumahua mapa betimi afa ne ntampa ede afria na eno ne nam so ema wabra na empanifo edan dan no ede ahye adehye ya wono beye omwo nyame be kire ensa no se hwioso mansini krachi yewra onmunyamfo dom de Jesse ekasa ye no no kirem se we na aba no ebe boa ye papa mampuntuo enwahua de wo ho a mpuntuo na ohwe bra wonom de share suku dan be se mfinsia be se edu achini 2015 ana wonom sha ase ya kakranga 2025 wonom awie kirem se ade disi aban no de esi womani so se adwuma bia ya aban dadao woma bre ye di kan so wom sha ase o ebre bia no ya edaso wo ho no wonom behwe amane nyina wie peye ya waka kire adehye se yenkoso anya gidie ni awrehemu
ɛwɔ ɛne DC ba na nya ho kwan kra enyi ska between edi dwuma nhyehyɛ ɛwɔ ho sɛ edi stan hyehyɛ no so pɛpɛ anam so man kakra ɛnɛ yakopɔn ama kwan sɛ dwumadie na mampanyi de hyɛ yɛnsa no betumi awie mu baako na ɛda na edi akyerɛ amanfo a ɛyɛ penekrom nyambe kyerɛ man nti ne de die me amgyere he ɛyɛ manhoho a na yɛ meden so sɛ ɛne de yi ato yɛ nyinaa yɛdi mu adanse wo yɛ ɛka ho asɛmi ɛhyɛ 2015 ɛnɛ yɛ 2025 sɛ nkonta ne yɛ adwuma mfie edu eni akra bi crash school ase a yɛkɛsɛ yi oduru akyerɛ a ɛnkyɛ obi wie GHS adeɛ nyunuwi ɛna mesrɛ free school mpanyifo headmaster meda me ase so wɔ ha bi na odi mu adanse yɛkɛsɛ ananom a mode mukuru school yi nyɛ si wie sɛ ya ɛyɛ mo agyapade ɛbɛsrɛ ɛyɛ ma yɛni akɔ ho yie paa mprempi no ɛbɛwie project no nso no a akɔda ne playground amankora ɛhɔ na ɛbɔbɔ ɛhɔ na ɛdi agoro biara nti meka sɛ wotu wɔ ne wɔ fam ha no ma ɔhu sɛ mpoma no bi mu asɛesɛe ɛbɛsrɛ ɛhu no ha fɛfɛɛfɛ yi yɛma no ɛnkɔ so na nyɛ fɛ sɛ yaa na onimonyamfo Dominic Jesse ɛwɔ ne nsɛm biem ɛna ɔkasa de ato dwa kyɛm sɛ mpani abu baby de atoɔ sɛ sie ne kagya gya na eni ase de wiase a yɛwɔ yi enipa yɛ ade a ɔsa yiye ne sɛnti wɔde abasobɔde sononko ɛde ma contractor yɛ mpanifo de dwumadie ɛhyɛ ne nsa ne mmɔde yɛ a wabɔde aboa ɛno akyi abasobɔde yɛ a ɔde ma yɛ no ɛkɔ ma nananom ɛne adehye yɛ a wɔnom ɛwɔ penakrom ɛna afei nyame bɛkyerɛ ɛwɔ mmoa sononko yɛ a wɔnom aboa ma saa dwumadie yi atumi awie pɛyɛ yɛbra onibonyamfo Dominic Jesse ne nsɛm no ebi enie afei contractor wodi sɛ adwuma wei ofɛ bra ɛde maa no ɛne kwan kra ɛfa so a ɛne yɛhu de yɛhu ya bɔna ba so yɛ Omangela Ventures ɔyɛ adeɛ ananom bɛɛ de dwumadie no hyɛ ne nsa na yɛhwɛ ntotoa na ɛwɔ hɔ no na saa bere wɔtumi awie mɛnnɛ yɛtumi bibie deɛ a ɛda no ase san so ɛda nananom a ɛwɔ penekro no nyambɛkyerɛ nyinaa ase kita pa a mɔde ata no akyi a ama dwumadie yi ɛde baabi aduru na yɛhyɛ dwumadie no ase no na ɛfa baabi ɛnka ho ɛyɛ saa toilet facility no ɛgu so a ɛnkyɛ bɛwie na te yɛn nsa firi ho ene de e school dan na yepa ho ntoma e school dan hodo bebre a aka nwiro mu a yehwe e de mudwuma sede bi kan kan no e yo hye ma yen enti ukopra wo de sisi a e bi wo ho a yehwe tu ho na mom eno adoma afia e be hye mu ya 2026 yi enko endru be June no who say commissioner of project bebre e we municipality mu esan se niema de gu akwan so no e di ho adanse mo ane ya wuti ye ya bayan nam sini ya wo sa hwiyo so man sini mu yero no nyamfo Dominic Jesse adwumawura ana wote ne nka na ne nka sa na chi anam so ama ohene poporo ye oginam de ma de hye ya wono wo sa hwi nyame bekyere ono kro ya na adwumadie no ya ekọ so na oye otitina ni na kwadwo ani anso ekasa ye na ne nka sa ye bu ana ode abasobode e de ma aban ya yero no nyamfo Dominic Jesse ene ne mansina assembly anso eka hono obo mabaso ye papa na empani se da se bi mbra biu ne santi na esan so de adesede pa ede to mpanifo anim ewo de mahodo ya wo mo ehia ewo pomo me ho adwiri papa na penakro mu yamba chere school na mi na ye ni age enne papa ti abakwaso aye kan ya se infi doni ene school aka fa beji enne enye no wanwa because social school ya PNDC osha emukura na NDC efire iti echire se NDC for any ewo ye school na yebeda wase because school ya sha se ewo NDC pen so abayaba ko abayaba ko yentimi antoaso NDC pen so na yesan ebiri school ya maye yedamase yame eshiramo na wo na kuremi ni so yewo ha kakra ye school wo sha eha na ko center eye penakumi yambache DC primary na roma Maya de fefiri ya me ya so bi ni age besere aka ade ba kon so besere na moye emoaye wo sha eha aye center enso school eni quarters besere onabo jumawura si ade yo yini gilotmi ye yini so betmi ya iti ya de sede na nkromi ni ye de ato onum na ato MP na ntro ye mampanyini John Damani mama se onum ye na omoaye ewo teachers quarters afi Honorable Wohe Park here, Honorable Paul Evans Edu Adawoma, who are na Bejuji Park you see, and you pay your a house of a center, Padaroma, events say, and Manimia Buaye, na yintimi, Bejuji Park in Yan Fufrona and Yafe. Yawo ICT with them, a Dana Edigomunti, ICT no, I a bosom, am I? Ona wadaroma yeda yawo chire hayi ebe ya sele wase abesese ya maye esi fufura maye die ye dia de sede to oni se buayen
materials kakra nchɛnse ɛne sɛmɛ na kurom ni nso yɛmfa yɛ ahoɔden mu a ɛyɛ nsiesie dɛ wɔakyerɛ ha mmienu na yɛmfa yɛ computers no ngum na nɛ yɛwɔ abɛɛfo nana kwadwo ani ɛyɛ ɔhene yɛ a wogyina mu de ma ade hyɛ yɛ a wɔnom ɛwɔ nyame bɛkyerɛ na ne korakora mu assembly member yɛ a wɔno ɔwɔ mpɛsua no ɛso ɛnso ɛka sɛ odumonyamfo Alex Asante na moma yɛntie ne fam de a wɔde to edwa ne nyinaa ebia nim sɛ amamu ɛyɛ ntoaso na for the past 2015 ɛnɛ de yɛhu ɛyɛ nyame yɛ ankasa papa mahama na ɔde adwumadi ɛbrɛ yɛn aban mu adawa mfi bɛhwɛ sɛ bia o ɔho abo bi ofi kurom anti ɛna school dan no wagye abo n'ani ase ama na yɛre yɛwi dabi da ɛnte saa sɛ afe foforo a yɛkɔhyɛ mu yi ame adom yɛfiri ha yɛbɛkɔ baabi foforo assembly member ya wogyinam de ma de hye ya wonom wonyame bɛkyerɛ ene ne mpata mu odmonyamfo Alex Asante ne ɛna wote sɛ ɔde nse bi atudwa yɛka wo sɛ ha ɛyɛ liberty adurukrum yenu na chiripo ɛnson kasa fidie so kase boy edem live nti ukɔ Facebook a odi ane sɛ obɛbɔ my liberty FM okɔ like na hye wadwenkyerɛ yɛ fa kase boy ho no fagu ɛma brepam yɛbɛgye bre na yakenkan kase bo no nyinaa enso edi amao yehwe na fe yentoa kasebo no so na yenko gire mu ewo ensem foforo emu yekɔ wo ensem foforo emu a na opani ya ukɔ atoye mantemu a wono eye titina ni abedi akire ede ma ene disi chine batan amanwuku me kire vice chairman eye owura Kwame Bolu no no ena nei wode abasobode ekyekyenche pa edi emamrahye bedwani ya wogina mu de ma ade hye ya wonom wo wasa apoye mensin no eye onunyamfo Adeakye mensa woni modembo ya obo edi boa se ade hye asetena betime wie peye na fe empuntuo mapa enso etimi abam ewo epom ho na ohwe ensema owura yi eka ya na wode etudwa achemse owura yi ne modembo ya obone afia etwam no eno ena eka ho bi eboa ye ma ade hye korato no bumbum ede ma ene disi chine batan amanyuku no wade nsemi etudwa wa abrampanifo ehyehe end of year party ede ema ade hye ya wonom ewo pomo ya onbonyamfo ya wono ene mbrahye bedwani ya opomo onbonyamfo Adeakye mensa wono ene tu ho anamo titu ya ade hye no enitimije ho a enam so ema ye wrei ne nkasa yi mu no wade ensem ahodo enso etu edwa na moma yenhwe na yentie ensem ahodo ya orei wa abra na dwumadie no ekoso no ne nsem ya wode tudwa ina shama yeshe honorable Adeakye mensa ti e program ya ya be abaya ode ya frame kada honorable protect the margin here so no si dama agba chief protect no da san here we go kaka for 8 years and sana nancy 2024 jama o bi MP manaso sabe no so we no fa udi oba ba ke ne consistency ko na in the the margin e be abaya e onya bi state onya drinks akobebi a oye biscuit oye drinks no de no of in the hen papa of the hen do aha no who then no I mean me no me no so pa o de na ye de na se e bon sem kase se o chati da ma te da kasina kasa so o kan se baba ti o ma yin na yen try na ki na aduma power ye o ye da ma de na developmental project ni o you free you honorable DC wa ba ba ke bi a kire hen abra o ye road deputy road minister here who kana oye still ogudu here so we be here in pien so obi a okubeda obi a ofu obi aparo na opien na ogudu ori ejuma maji yakọ so many constituencies in ogudu here but ni hwenya ogun ya oye so say aya o me yin na so yen time na chi ejuma pa original otu odi ni odi ni openi ya wutini kai atoye mantem no wono ene titrani Adeakye ede ma ene disi chine batan amanyoguo no ya ewo ho owura Kwame Bolu ana wutini nka se ode nsemi atudwa yanka wo se aha ye liberty adurukrum yenu na chiripo anson kasa fidie so kase edem aye my liberty FM mfacho okwa like na she wadwenkyere ya fa kase boy hu no faguo ma ebrepam yenso ye beje bre na yakenka ni nyina enso edi amao na yetwa kase bo no so na yakogina mu ewo ensem foforo imu na wo ensem foforo ya yekomu ino
ekuo baako ya eno ewo atoye atifi mantam bi mu sahwiyoso ya che yekura na ebaye na ekuo yi edin eye classy ladies na classy ladies eye bronya busumi yi mu a ana wonom edi afe na afe ya wonom edi ye no wonom antana che ntwe omanum nko ani yasa na so wonom to na mod wo mani etre mu ewo aban yaresabia ya ewo sahwiyoso bensani mu ekoye adoye de akade awodo edi ema de hyi BP apparatus na ebi ekansan so nose mask awodo diapers awodo cleaning materials nyina na ebi ewo ho ya toiletries awodo nyina ebi kan ho ya saa ne ma ya wonom ede koye no sa wo hwe sika botene no a bese empim enum 5000 Ghana cedi kan titi sika no anka 50 million nye sika ketwa nye sika wa na enipa ya de a wosa yiye papa wonom tu anamompa enam so ema wabra na saa anamonto ya wonom etu ye ekoso no yane penipa ya wono ene peni kofa ba ye no san so eda ekuro ya no kire class ladies ano eye wura yere Mavis ata boama yane no ebon komo ma vita yane no bon komo ena ye bisan se botaye ben na wonom gina so a enam so ema ndei wonom etimi ebetu sa anamoyi na moma ye ntie enchemu ya ma me Mavis ata boama ene mai Yabotaya yediaba ene metie nyame ya adoma class leti ekui na yenya mfitua baako ye yadwen se yeba na yaba bes municipal hospital na yaba yon adoye sanse aban ne ye na famu de bebre nye bibia na nsa tume esoso ebeba batinye ni nyina na ebeba yeba bebisa ho eniema ohia a yebetume de aboa labor ward eno ntine ye eniema ye de aba no ye han ye ni a ebro be 5000 force ye to BP apparatus to nose mask, to cotton wood, to disposable gloves, to T-roll, to Macintosh ne ye this sumia no send your bay and son consume into me enco sumia and I to diapers, so can home, yet to enema bebre, to cleaning materials, to bed sheets, and also can home, and a BP apparatus, ning in our account. And then ye da a chat so, and say your phone and your butter ye and no. See a beddy diniaman and cabia d. Into ye adoye bebre, adoye nti na ema ye ti kwe. Into se wo ba class kra na wo nya adwuma, enya de obetumi adwo. Ani ayo ura yere Mavis ata boama ono ene peni pa ya oda ekuya no duna mi se ma vita ono ena wote ni nken na dwumadi yi ase ene adoye ya won koye openi ya wogina mu eje niema no ewo sahwiyo so aban ayaresabia edimu na wogina mu ewo nurse manager edimu no eye nurse ni ya friend se na wara to Osman na oje ye ena oda ase na se de na chi no se da ase bi mbra biem ene ya wonom aba no wo hwe ni mu se dodo no anso beba nemum se obeba se hwi so aban yaresabia pa be ya do ya pempi nanka wonom be hia se obebisa wonom akade ya wonom hia na fi aboa the Adeakye class lady say the boss say o ma kai se hwi also municipal hospital e hu say en labor ward amamefo omo eda o ma akoma so nti nyama na ya age ye be hwe say ye de be ye edwuma tene efata ye ponder ye wo de be bia ye so because ye edwuma na de kakra wo de be bia e ho won enfoso e de ma he but ye be pese afi bia mo kai na samo be ba e be bi send ye hia pa de anka e be ye yende pemprem de nyama de bebre na bebre ehia ba de omode aba no ye ni so but say omo bebi ma na omo di kan eba o ye pese ye ba mo hwa de ne de na be ye yi de na nka yenso de ye ho no e de ato omo so metu bia na metu ya ti say de mo abe ebi mu so be de ba but ye stress omo ba enye ye fesa de amamefo no kwa ba ye na ze fon so ye de be ye adwuma equipment mo na ya so ye nya yan pese ye thermometers, glass, BP apparatus, weighing scale, other machines also but in way muswa ebebo. Nawara to Osman edin di juma ewo sahwi yoso aban ayaresabia ono ena wogina mu eje saa ne ma nyina ya eno ena wode ho aseda ede emai na ne krakra mu ena ye ne adehie mamefo bi ya wonom akwa woso na wo monsa aka achede bi no yene wonom ebon komo bisa wo mo se ma bie ni abani ya mo ka chom so yankopon shiro omo baba bi omo ifie bi yankopon chom no ye be kan se nyame shiro omo no shom anem nyama hwe ye hu bia no ame ma ne nya kese mo afi assembly na mo ntimi nya ne a chensa
Emma ya bato mwasipa nyame shrom. De me kansa nyankopon shrom. Kopon ma madwuma ntum pon na da bia yenso yenye bi fa emo na mso ne bi da afie onye bi fa mare ye. Pon shrom madwuma nkosom. Ba ne maya ma eso bro ya adwene ye nti ase so. Eda mwasipa nyame shram se makai. Nyame ma ne mo be bia emla so. Eda mwasipa nyame shram nyame mo na madwuma na nkoso. Meka cha foforo se nyame nye obi adom na afese se me obi anya bi na enhye nkran na omonya adoye na omoaye ani aya adise bi ya na wonom ewo sahwio so aban ayaresabia ya adoye ya ekuo ya from say class ladies wonom koye de ma wo mo titru ene wo mo a waba wo so no ena wode aseda amaisan sempani aka to se nipa ya de a osayi eno ehon sem bi ena wote ye adise ma yegyina we so mfa kase bo no nyina ensi na ensama wodo bi ya yede ebe somwo ene se adehye ya wonom ewo nyame be kire pe na krom ena ndey wonom eda nyame asese womonsa aka suku adan enam so maban anam sini ya wo se hwiyo so mansini mu akasa de atudwa kire se mpuduro no de dodo no a enam kwan so ya eba ya ehon nsem no yede esomwo e okase boimu no pani bi so akasa de atudwa kire se gold board e ya de se omomode mmo no e kwa ni mu ye papa ya aboa amamfaso so etimi aba wo mayi ya setene mu na abosebode enso akwa amamrase bedwani bi emrase bedwani be na wote nwasem yaka enti uhu abosebode ya akwa amano ene mmode moya obo classy ladies ekuo ba akon ya wonom ewo sahwio so mansiri mu na wode wani akirem ewo sahwio so aban ayaresabia akoya adoye sonko ede ama adehye ya wonom ewo ho eno ho nsem ye de ba wo kase boimu eba ebesom na nsem aworo pii ka we ho ene esi nkondwa ya ye de eba ebe esom ye beda mo ase se moje bre na afi mutie ye ebo aye makase bo no altimi eye krabehwe kase ye dem aboafo ya wonom bo aye ama ye de nsem nyina gu nkrata so de besom no ye de aseda e de ma wo mu nyina se otu saa anamoyi na afi won so a oje bre na utie ye nso no ye da wase bebre midi e de osomafo Kwame Owusu Tikesie KOT ana utie mi adehye megina we so na mama moniti a ojemi enyado Liberty FM